Adeshimama nyame hye anopai ede aseda bema nyame otiase sanse yasa iti yentema ye ho papa mo bonimo asese yede aseda ne anunyama nyame a otiase sanse wa hwe yankra ne nipadua so oboye ho ba ma de pa bia kire ya anopai ede aseda ema no dada nyame asewi na anopai ye be chia ona agibra ohwe Asewa TV wajibre eti Asewa TV esanse dare de nyina no modaroma na yesusu no ye wa hoode etimi didwuma amamo ene tin ye be chia mo na mo bre no madaje a woni edidi dwuma nyina no ya se nyankopon hira ede amamo na fe anope de ohonom no ye ne wo manfo nyina ne wiase nyina no ache so he mechi ade kosu ya to se tumpan ne daruta etwago enye bibia se nyame bo nipa se metra sase suro man fihye bebrebe oka kire se aduoso na chikure ko yo ha ne amane na onyame adom ode ne dishi konkron na otu eje champion be feme wa sase so oba yesusu no obefuru kofiasa banwa obedi ene ya nyame boa no ema na hinie no koso kama na se de maka no brebi atwawuo ene ti no sabrei na otu eje champion na kofiasa ne se de na nanom se ne panyin kase na kwa kura de se ne ti na mama na amane kwa so se de ohibobi every month ye na ye de tudwa ema mansani wiase nyina hu se ohene brimpo bi afirimu no afei na sa amamre no nyame fitina no dwara nanano bi amamre ne amanesi entumpan dauta ede tu wiase ne fiase ne akora manto so ne nyina nim se sabrete eye dasebre na otu de champo okwa ne sansa amamre ne amane entumprint no na kwa no efiti tuada no ye poso de tu wiase nyina nim no enne eye wukuada sa ye wukuda amamre ne amane paso na faso kose eye nkonya se sabrede dasebre okwa etine wukuya uhu kuntunkuri kobene ene da wutantu pantigo no afei na eya amamre na akukache nkonya ne aboso ni nsuo twehye nyina se sabrede dasebre na utoje champo okwa enti anopai enho amamre na ya sha se ya yekuso no hu se na wo ko abusuya omo susu na anopai omo aba ebechia eye na abusuya asine roya abusuya sabre omo susu no ato abese no omamu ni nyina eti enho amamre ne amane na anopai yeba na ya be ni asibibi edi akire nkonwa se sabre de berima ba otu de champion wako ato ntine titiro bi ka titiro bi kire ya amamra ne amane na yebeye edi akire ewiase afa na nya enu ntina eye kobene kuntunkure osu na kire se ani brekese na yede aba eti wa wo hweye no na osusu no wanya bi eti no wanya bi ede ahwese titiro bi ka titiro bi kire na amamra ne amane yantonkure fire sabi said ye nyina enim no na no dwara na amamre ne amane kwaso na nanom eye se sabrede na no otuoje champion okwa akura no ese dedwa na mansan nyina no etie tifiti dwara no na nanom tenase enra omosusu esa tenase nei eye ukuda yeda kese pa na esese amamre ne amane kwaso no na nanom faso ne nkonwa atwa enwachi nyina no na nanom de kontru nkonwa ni se sabrede dasebre wakwato enti no hu tumede na no ben ya sha se bibi kakra be na asoso no wo abeka na de ye ni nei wa hunu bida na wati bida na hu bida kra na se na asi hu no ne no soso no eti se yo sabi tade wadi nka aka no briche kese na abo eye na nanom asene kodi adonten na sabri watwa nani ade ahwedai sabi na abusa se mahunu bi da na se makopie bi tuda tini yate na se de ye gina mu nei a ye die atakwadwo mahunu bi da mahunu bi wo ba bia
yɛte ne yɛte sɛ wei deɛ kɔ so a wei sɛ wei sɛ na sɛ yɛn kasa yɛwura mu yɛwura fikesiem atena mu de yɛni ahwɛ ne sɛ ne deɛ sabi menhunu bi da na awerɛ ho san sɛ ɛyɛ yɛsebɔfoɔ ɛna atu amonamono ɛyɛ asante kofi ase yɛ panyin odi yɛn kae a biribiara mu no wɔn a ɛtu biribiara yɛ so de frɛ no no wɔn na saa bi wɔgya yɛ hɔ ɛde ɛkɔ yi no nti nɛ na sɛdeɛ musi hu yɛn anasɛ musi hwɛ yɛn no yɛsi biribi ɛde yɛakyerɛ nkonnwa san sɛ yɛ papa yi na wɔte akonnwa kɛseɛ so no nti yɛntumi ma nananom nkonnwa no yɛntumi ɛnyi biribi amfirim ɛsɛ yɛsi biribi ne yɛgu nsa ɛde ka kyerɛ nkonnwa kɛseɛ na ɔte so no sɛ sei ne sei ɛna ɛsi birikyie kɛseɛ sei ɛna abɔ anaasɛ sei na ato yɛn ɛno nti na nnɛ nananom hwɛ yɛ ase wɔ tv ka bi na deɛ ɛwɔ yɛde ma mo wo nso so nhwɛ bi da wo nso so hwɛ ebia na wohunu bibio san sɛ sɛbesɛbe ewuo yɛmmɔ mma nipa dasani saa ɛno nti bia na deɛ twa toɔ nie ɛno nti wo so hwɛ anaasɛ bia deɛ twa toɔ ma wo so so nie ti hwɛ bi na wo so so ɛberɛ bi duru a wɔanya bi aka na biribi akɔ so ɛde ama ase wɔ tv ka bi deɛ ɛbɛtɔ fam bia no yɛbɛfa ɛde ama mo anaasɛ ɛbɛma mu wɔhunu na biribi a ɛtumi akɔ so medini ɛne atakɔdwo wobɛtumi afɛ mfa Agro be a good now, Dogra Henry. Agro be a good now, Dogra has young Gubo near Mewuna Mania. Betty Aquay, Mewuna Mania will be Miro. Agro na Pampas Wakurae. Agro grana Pampas Wakurae. Agro be a good now, Dogra Henry. Agro be a good now, Dogra has young Gubo near Mewuna Mania. Betty Aquay, Mewuna Mania will be Miro. Who will break up, as a break, yeah. Obrego as a brego yeah. I go me go down I he wa ba ma me na ma dua na ye si ma bo boy na mania wo bi miro obrego as a brego yeah. Obrego as a brego yeah. I don't know what I know. You were brave woman and a man, dear Zimabu. Boy, Nevuna Mania will be below. Yea, walk up everywhere. I walk up everywhere on Yamio, and I'm walking as halfway. Yeah, I'm walking as halfway. Crab everywhere.
Fresh mama anope maje bra mo hwe de di kase no ye mamma sunsi ye mamma ni so agu esansan pani se wo bi na awie bi be se bo sumi mienu ni na o nana no e frɛ no so magina home sa ni tinasa mama sa nana no mo ye tinano dwara na nana no na amane kwan so e kan wi di kire ani agronkron tunsu ni ene eye wukude sa na sache na kufasi na chame empani se asamoda etini wura no eni tino de koso ye pese na oni ebonko mo kakra na onu suma ye munchi se be ya se ye kan bibia etim dia to na anope ye mo ache aswati Diana, a coso fitted to Arab Pimle, we munchi mon kakra. Yo, the Adolfo as what in as the woman say, Bear America credit, like you are, Sre, and what I say, Bear, the Sunni, and Tiasem, you are. Ni abebai twene ni hwebai no eya santa mamre mu de na na betie ti necessary bo yedi ne ho bai kakra baya bedru ye na ko busu ni ana ye bo ho bai esese adwoada no na ye bie so e ma mansan nyina tese na otu agi e champion twene ni abebai enunti adwoada no ye ma dofo ne ajamfo nyina te se de asie no ye ebenada no so se be ye wura so twene ne hwe bai saa ye tena se mprensa ti ye tena se dwala no ye sa tena se benada no afi ene kuda pa ku a se se nana hemma nana no matan konwa nyina ye nante ne bam mpanim fie so ne be se bibi kire nana no etina muhu ye ha ne ba mpanim fie so se ye be se bibi a kire nana no se nana otu age a kire ayo ko fie ase hene wo twene ni agba tine muhu ye na se beti nana mesere me busa kakra patro weni breeding kaya oyipon kese ti abanya so a kwakra weni e dead ese nkonwa wo hokora na ye ekun kono nanom maako dunkono de obetena so ebetu no de ye nkunu na konwa na de wote so wo wu ye de ebeti mmegina ho makase bese 50 be 3 or 4 years ni ana nana yankwanta ana yankwanta free abanya no so so de bia emfiri so bio bedie no ne bedie ne etu no isi se otuaje e champion so awu nana patro nana otuaje champion bedie adi wonya mfihia se wakonya no so odi wani bua medi mani bua okobe mfihia dunson se ya numonyam hye mfihia dunson no nya no abanya no so adi ne ya ba beka bibia kire nana no mi die na o kire biwa ahwefo ehweye no enhwe se ye de betu dwa de tu ha bibi o hono masaba no mo abebo yemina die wo mu ni se ena ya ba si bibia se akire wo nya me ya domo a eye adwoada na ye betena se age achema na ye age achema no kodura nwumire wia afa na ne sabia kunafo no ne ma ene abusua ni nyina betena se ye kwada ye de na otweda no ebehye na otweda ne hye wia ehonum ye be ma akofo nyina aso ate na adwoada de ye be yade a ye beje achema na brand ntim pese mo asa ya yita wa mo na o ka cha na fo ajebra siba o se the American say the dofo nyina ase ajamfo ebejam ye nyina da omo ase na kuda paku a ya ye de say ya fe na ye ko na yakotena se na adofo no mabechia nananom e wo petoso ti yakotena petoso ama adofo abechia nananom da se yakia ye ne kodura nwumre a na ye pegya ye mu a afi na ye twen se ye
adwada ye beje atima no na se de tie ne da adofo nyina ase ye sre adofo de atoye ni no adofo mo ma no ne wo mo be sam se agya kakra bi a mo de beba me ye de ye ewure ye bia no mama ya sote a mama asre wa tv so asote a obema nananom so medamo ase emma ya connection Santana atu kwa fire boya aye ko fiase adua na abushira aye na nanano adi de ahowase kwa so sabre obodu anko aye oba be che no na se oba ko e kwa da ho aye fiase adua na abushira ai sabe quanto sente para fa como tinha não ai não chance na do na dia como tá amanhã ai na mata na para fa ainda não mo acaba sa
Every Santa to every ready, and a Santa be a said, if you say, Atomaso and Bruno, assembly members, honorable to 4 or Atomaso, honorable tips, Eddie Boatin and Bruno, honorable committee members, and Omato Santa Fefe, Eldia Bloom, former chairman, so Ato Santana, and Mochia. Nano Sabre, Nano Santana, I'm sure I will do action. Send a mamma and a mammy, and to Treno. I sabre Suno, Santa for up to a bill and yes, Santa Via said, Nanamo Sihene, Sansuna, Kanaga Hene, Fulani Hene, a woman in Suno penny for up to Santa, fair, a bread with no much yard, Sabre. If you are smart, that's why we say, we check a simple and number, Sabre, and you graduate, and then go brain, Santa. Bibia chere nananu a ene nananu ye ni tai kokoso enoti yekuta ye secret ba ko Guinness beer afrafra date ba ko ye se kuta snap so strada edaso nananu etisi ewuwe de wiwi ya aka no yankun etimi fa hye ho ese abusua ani domo abetwa hye nyina se omo nyina anya yemwa na yefa enwu yefupem na sedade ko ma nana entwepre ko damwase nya damwase so
Yabanum ti nananum yeda mwase ebi mra bio ne bi so ye nyina yeso hello ti Nananom said the Amamran Amania Quas in the Tonkre. Sunset Sabre, Nananom the two dress Nana Quakrano, Mamran Amania Pierre Kusua Koso. Nananom so Kose, Mosini, on a penny four, no almost so esum. It's near Tosumi and Son, Nanomatanasi, almost so Babacha, we said the only to me for almost a payment. And the beer. Creative bakum emotional abroche de srada sera nanom onye neneso ayi okudei emfa kakra mu fam bra rade ne nanom susu afre na nato de champon biso mu da o mase asebisi asenama we nananom ye to adwumade ne so ye metu so free edwan abusia panya lesedu boachida no oba panya dorsti wa ya pa ene abusia ni nyina se de ye nyina nim no eye bra nana utrede champon ekoi brada de benkum sanse nananom edwan abusia omu bibia ne nana utrede champon timo so fa mabra ne amane kwaso Ekose almost a celebrity, Omukun, almost from Bibiano, Adani Binkum so. And then impress also with that and Anomatanasi, there's also almost about the Sebi, Omuba, Ombekaribi, and the Chim Sense. Only Munina, not Rabisino. The Senti, almost to be a creative balcon, Doko, creative balcon, almost shamp, abrochate the Nususada. The count said, now you have to say, Mamania Mania Pastor to dress Omukun. Dani binkum si na nanu be nyina yenye na ona ebebua ama ye jam ye omukun translation no e de ama o mi so mu no ada o masi ni nsan so about tourist social business said Ediana Bapeni Doris Susi ni say Sabre ono susu no Bruni de ano de o sese o de man ananom ewo eye fatosuso osusu eni na bra areho abai o susu no efa kakra emu efem osusu no nananom ko na fo ko chia so mo ba ya nananom se mo ba ya sa susu na ko na busua As say, Nananum Sebi, and your mobile pie, and Kazese, be your mother, and yes, said the Amamranda Mania Consonance, Sebi, what the one day of one, and Sevi, to almost say, Titusica no Pebacon, Nananum City Biano, the Abbey, a Chenas and Suna, a bit timid, a Paco to be. Now, on the airport, Monday, and Asusuna Atudano, that they are so more 1 million, so on day about. Nanam de to adwumade to said the Ediana Busia so a
abusua panyin Boachi Yadom aba panyin Meribia abusua ja aba ya tewia da no so se omuso anopai sa to dwa se odefo oda ne benkum so na ya tena se bobodi no omuso ya ntromudi anasebi so asa kapuma na wanwom enti omu bia create baako sa so no modokodoko no so create baako afa omu snap srada no so da so se nananum atena se de yeni na ona ebo amasabre odefo so no atodwa elita hokoso no ele kakra kufama ya kaso na tiasifui ele hwe hafa omu nyina no esumu ele asida ama abusua horo asabre ma besibi bi de akire nananum Sasusu ana edana abusua Boachi Yadom da no susu omususu ye kunafo omususu no eyi kuna sabrede omu nyina no ani etai okosuti ananom na de ohonom esusu ero no sede nana afia no a otosu mienu ene abusua ni nyina se ene nananom nyina se nana twepre ko sabre atodwa se ona ehwe akire ese abusua hodro ne adofo a mabre bi won bibi nyina no omoda mu nyina se omose na kopon hira de mamu se eda se a ebi mra bio iso ya abusua na de ma ya no bi de be ka kire wo ende wa kasa no sisi ho na ode aba eti na de ho no eno no Sasusu na nanano moyo kwa abusua sabi meka obi omoba tempa bese no sianefa na omoba hase ba ebechia nanano se jomsusu no ya ba ne na nafe no otosumi no to biche kese saba intimini eba ne manese eternity yesusu ya ba no edeshina sada edebase ene ukudei nanano mofabi nya paye ense nanano ni twede amponse ebra afre na koi bibia ne kama omo wie na o masre kwa mo musu se omo ko bifia ko yantutu bi so omo nyina susu no e omo nyina as
Sasuna, ana entrepreneur kontosu mienu na bonti no hene ana chame na setre kwanche ne nananom sine si nyame ya adom na Yesu o me fa ko ya da tuada na ana otu eje champion sabre ada ne bemkum so no na chima beba so o ku fiasi gude me free anopa no num ne fa sa popum enumre no sia be sorry sabre de amama na amade kwanso no ananon se ebetime de atuda tina ahye so me didi se no de bia ye ne no wa ha ebetina ba bia so bia ba obenya ba bia tinti etuada ebe na utu de champo ananon friend no abusia ne nananom a hwechi etnas ya de no chima fefefe tina ahye so de aka no information centers no fiti na nwumre na chinako edine nyina betuda ama obibia atisede ananom de amaye tina ahye nso ede ama enina yehu ti ekusu ene wo ye ukude se wo ba esu bi ene ho eni brena aba sanity e wa tweye aye twense ebusuya ahororo no susu no santini so ba ede atu edwa medie no aswa tv ene yenyanko na live sanse na me ne bi ho a esese hwe wiya na yehwehwe mu a esese ko na wiase nyina hu na da koto ho ana edi yenyamfa to live sanse na me ne bi ho a ananom aboya batina asembia na esese ko abefort tan so ti wiya na kotina so go ne be kasa na ayedete esese to na mama yakwai atodwa edi eso ede atoba bi ase asebre fra na timatiti yo hono eno edamwa zina de yan kona live we are near that too and I'm let us be a habit ebese komobi na wudia camera no unti me kase sebi wasimi a wokenti eseti ya na eba na she kasa na komodi no so ewie nananom ana twepre ko asabre uti egbemu ne nananom nyina na dimi abusua hodro a wo ha sede anamo sihene ne hefo ne panifo ba ye se
na no peso mo se no mo musu kakra o mo ati se tuada na ebetsa sa na chima na mele ala ya to no be fe ni na ko yiduru ba mbeba o mo sa beta bu so ni o mo se kwai nde ana no se kwai da mo se ni o shira mo pa ala e shira mo eduada so mo mbre mo samra Oba, said the mobile na Nabia Sabasa, the Consa. And this is the year of Monty, Waba, and I offer to a Saturday, and a Mawa, old Jima, Tomasoa Senior Busha Penny, Safo Kantanka. Sabri and Susur Ewujema. Nana Kofi Debi kankan fone na nanom esini eya papa no meswa no ebia na busia pani ya lese to boache da no oba pani do stiwa ya ma su oba pani da no no ma bese nanom se ompese opedomu kakra ko ye bi nana mo kwai na se de na de bisi me fata to ni se nana hema se nana no bra mo sori no nine Monsamra na yenina tsase kopem se enwume no sia bebo a anu be putu konya ti anope de makwanse no maso ebi kura no bi wa haban ko bi odwuma di biti esese okono kwela no me nsane fa ori asaka ene asaka no me nsane fa ko bono na no amo asaba ya tsase akopem no sia akopem se ebe butu koneti kwada ho papa no na me so a chame area nananom said yes from Natina Kakanya Mamre Tino said nananom said be a Sabina be nay Tina Kono factory be cry be Pia the Bewa Lupum Pasebi ba ya kasho or the Kotu no me a son if I go on nano na son aba ana de bi chiame so bibia no super soccer na to dwati o mana kwanya ana komra wansa ana de bi Nana fear no to swim. Nana to pray con as I bros for table. Said or either no monster no contanum, said Sassada, and now, or what a mamma. Not can you pass on sorry,
said the cancer BBB and a year, and it's no, the idea to no matter or do home the Saba or Abetina name in Anna. I hear baby up from Saint Lucian of a bar, you could do Tomodamus. And I know sister almost that one city. Papa, Miss One, we are. Yada kana seche kuma susu as enemrane a oshe nananom sabre yatu abisini we nananom message na ho ebio na afie herwa tosu menu ana entwepre ko da sabre na na tego ne nananom ana ko fide bi kankanfo a sabre baba panini Esther Bruwa Bibia Asana Nana Debi Abapenini Esabuwa ne Wabushia The Simenimi Efri Ufiasi wa retra area mienu Atanasonia Himbrono Disa opa atanasua Ewo honorable tufuo Ono nefe atanasua Nifie mwachweso Ena okwe Honorable James Edeni Mbuate Ono su Ahimbrono Ena Sabre Ono su di Sabre Omno mi komti foni na omo asemni se omo de do omo te ya ne se ya te se kuntunkro ne kwabere edi afini ewo ekufesi bibiemu enti no omo de omo aso no omo ne tutu fama na kire se ana de bi kankanfo one asene abusua ba maso ne obi ase ana otu de champon be maba fra intimatintim Abushina hodro wa ha nyina no amamre ne amanye kwanso ma omo asote ye meke na nanom nka ho omo soso ya assembly members ne ko wa omo ne na nanom nyina no ene ko basa ba kra be ye bibia ansana omo beba patusu no omo besi assembly members ne committee for so omo de omo aba na ene na nanom abedi amane na baby eso omo ya de na kwanya nananom matumi a omo atimi ada toso
Enso ebra odefo kwakure ebobo amane omno mu committee for there amamna ni amane kwanso abusua mo amese wo mo senti penisi achia ni mu yi ese kasebego nyina de sebe yetaye ho a eje achinye obi funkuma emfumunwa ne senti ana ajebi kankanfo oba panyi na estabruwa na na afia na otoso minister ono susu no abusua no oka ho omosi ayo omo ya nanso sebe omaye nkruma omabo omo kese gbomu ye amamra ni amane esefata mo ye e de ahye omo hene na otu ode champon enimonya na emom omo sese mebisi bi nti omo Guinness crate bakon omo shina sa essence omo ne nana ne di djuma de omo sha ase omo de nyina no na akofia se hene na afia hene wa ne nana no nyina no omo ta omo adi sanse sabe omo assembly members omo nya asase nti se bi koso ne kire omo so a mo de beda hifie nti no omo kasare wa nana no monye na sabre ya omo hene susu no adana benkum so no adofo a eboa emfama womo biso mu bedinkai eda omo ase se honorable da service when the committee for na me on show kodo fako Ananom fe eni ona abotufo adeli boaten oni committee fo nyina empanisi sebe osemu odin a yepu enche na mede asem tu da omodin mu na wi ase tai ho a ye achini abusua sem etise sebe aware sem so oba ne kunto na moko a mutimi nya ka be se busumi mienu oboa se be ma na de achina isika de mo oba no ko ade a asembia ni oba be sakwai oba kra na se wa to brother come the wa ankasa bedi enti se de ana ko video bi kankanfo oba panini ana afia hinwa osomfo adabo no ni ha ote se chopper omtimi no monye enti mo fa nche wo na ebi isibio nti chopper no maso
Nana Jimmy, a set Taiwan education. Honorable members in the committee for so much so chopper no almost a more deep piano be almost soon a bay a dear shed and then when I may be a person almost be 200. Abusia chiame eda Zeus ubetia ma na kufia selima kufia ni wa tosi bienu aswati ene na esabiwa ba peni na jibi kankamfo eji ku abusia peni na tuahin benema na bakubla eni bonku ni fanyina ejanum bietu abusia nanan mata kunya nana kufia sehin empenfo ejanum ene kasei eye belema tu jampon ni papa nana yebi enatu ikosika chire ajuso omunyina on papa ne kasei Echi kesiye ebobo edwala ena nananum isi de mususe ekko ekuda ya be hoyi pa difitu ala besi ne yene nananum enna nananum boya manese eno mkonkonwa so omakobo nananum so amaniye na amanna bi obi ya tsase ne aye ya ba bonkuni difa emse ene na kwaso ejanom betu bapani betu abusa pani yene ya dihye no ye betana ana nananum efe kodunkuni ama enkonya so ate ni asore apopentem akosa nti betu abusia eja kimsi ebu asia madam bia na tuwa konfo bapani yene empenfo nyina si eba ya ekwense bia adaka baako ye kodunkuni ensa bia Ujunkuni yafa no yafa fira yafa enfra etimefufu yenu bia no amnse asem kesi ya ide esifi ife na nan nyina ujunkuni kwa ne die hin bitu bapani bitu obsepani adaka ba ko yese kra mot nan fia agidi fo bebebe wa hanom enoso ye detaye chini iko ensem oboni fie simpoma eye sata di tache se nanam gusu kula peku ya mamri etoni na mo de abompaye ami e banwanya da bi papa e benso ye betu obusia e janu no ye di aba no very much ami intansa ofia se chiami ubeti ama nanan bokuni difa na batuna ya twepɛ ko tie grab sisi ene ni pɛni fuaso ate sɛ ejanum ene kasen nana otu agye champion ni papa nom nana de bi kaka ni papa nom enatu omuno ya nom because ni nana mo se mi kajem sɛ yemo mo yiko mo ya tie ba ye ba beta ko nyashi mo body chi don sa ben fije ko be idumo twini mo ya tie ejanom wa beka ne wase bia kire da ese fije awon papa ne no mo so ye sabio atutu yi elele oguni ni fa ba mo wa timo dia aba be fa ni anam se ene ye panin eda kesiye da bodi na da bia no wala hu che kula ba ku da bia no wala che kula ba ku ti nananum akomu ko nyaso abadia
etu abusi agya no oba panin na ebu asi amadano esi musu bilis adaka baako na nan me si chame tata so na ka na nan buku nifa so mi wa fanom me na nanom so mo na me da o masi that's it nyama that's it bulu abe waba ni de yechi ai enya seketua enya abiri yi ba ti chame tata wala roma oso be ma na nan mo ayi de asmati mesilemo nantiam ogani obefa chami amwa ye banano ya gidis nananom na moto so ne nyi so eko anom ye da mwasi ebre ko no mo beti ye ka ye ni abri ye ba esie pa ye bani pompa obu apusia na be pense fa ko ha mai ebre an pinya ye ma wuye na fiese wa ade fefa okoye no epinyamanya beba ha epenya ma wo munya ebesu na na de pemu a o meba ha no ya mo aso ate o so ma ebusu nya na ebi o so ma mo yakọ ai yeda mo ase diji to aso maye ade befa mo ya mo mo ndie omutimi fa mo ase na ni omo se pemperi omutimi di omo sato mo sayam na omo da mo ase so ebi betimi asaye dai aba biem ebi da wanu mu a na to bia dai ebe ntimi gyan mo na mo mo kwa bia o riwa na perfectia examen betu abusia ayama abusia ye bisuma nanu mo petusu na sabriama kwaso nanu mo esre de sapse sanse sebe sabwa sampadia chile asida susu ya da sisi bimebio ya kanse Oliver Ashford mo eni brapa waba na sunu nyina mu no yɛdan Kristo ɔbɛkyekyere yɛn nyinaa ɛresanse fiaseman na ɛto abesi no wie nananom adaroma ɛsɛ gyina mo anim yɛ nananom sɛde ato dwase nei ɛde ato so mmiɛnsa kodɛ a sua tena seɛ na amammerɛ ne amanneɛ kwan so sabere barima ba kwakurada na bekum so no na ayɛ edimpo sɛ abusua no biara na ba a sɛ dɛnda sansɛn panyi sɛ aboa sansa faade a ɔde kyerɛ ana Kofi David kankanfo ana afia hene wa ɔtɔ soro mmienu
Nana entrepreneur kon nana osehwile na setre kwache nana kofiase ya chame hene one nana no obakweni Esther ruwa bushia hobro ho nyina janu bretu bushia ne soa no ebrei mitira hama atonoso asene abushia panyi nana safo kantanka obapanyi fo wa manfo awie ho Sanso na samu American na entrepreneur ko to suru mienu na kufiase na bonti no hene ka ho na ponsa desi agrama hene beja hene na boadu agrama hene ma re hene sabre omno mabushia ni nyina tatrema no ma wesa hyemanum se na fe no to suru mienu na je bi kankanfo oni asine abushia sabre chiame ada ose Richie kese na abo sebe nke wonyina asene aba akona so setie bia na semkra sifie na ye timi kase di abusuato kase obi abede ebeboa edihwe sabre da sebre kwa krai amamre na amane kwa so nyina no omo asonzi fiti juada bepem na eye ukuada ukude a nanano makọ akoka bibia kire sebi enkonya se sabre die omo akọ omo de hye otena benwa so no ekra na matena si ese so omo ba ebeka bibi ede ekire mo sanse enibraba arehoaba ya make chami mola ono susu onete na safo kantanka enche ni sani ntino beka sare wa no omo se omo bia great baako Sasuna mot sanse ya wahai obi a ode ope enitin eno soso adaka baako afei eno soso hello anano pentu eno soso eka ho se sa prayer Richie kese aboy pentu Richie kese aboy Nanano komususu deba na yenyina sabria anakwa grey eni na onsusu eboa ama sabri areho a yedie no edibi asom womo isansa de efefe tinimi somu na nana safo kantanka oni na busuemu ni nyina ni penifo ambo mu de nyina no di kai de asida ma chami morase Mana tuabusia ni nyina se asebisi asenyama asudo ciao na mwana tamu na mufta Mamba ne fa ya shi Kananum anafiyanywa dana jibi abapani Esther Brewer dana entrepreneur kon dana sente kwachi dana seride nananum nyinano said honorable members and committee for CNE sanse acheche for susu ewo disagree on pese almost no pejo mu almost ko na obi a bibia enayie no omokohwe enyame ya adomo a no nine na said yaka no duru ho na ebrebe mo mesaba mo abetena moche said honorable members of the committee for C yo nana said nana entrepreneur ko abonti no hene nana benku hene nana osehwede nana chiame hene nana seche kwanche
ɔno yɛ ɔno mpanimfoɔ ɛto so benkum ne nifa yɛ ɔmo sie ni ɔmo kɛtɛrɛ ma yɛda kyame apɔkye aman gyesi ntansa ɛnum nananom sɛ yɛda obi biara ase sɛdeɛ nnora yɛkaa no sɛ ɛnɛ nananom yɛbɛyɛ pese yɛbɛto abeso no lɛ ɛnɛ ne yɛbɛbɔ nkonnwa amaneɛ nti wu a wokura sɛbi kooku baako koraa no pabrɛ nananom yɛmfa nni awerɛhoɔ sɛbi o nananom kofi aseman abusua mpanimfoɔ abusua ɔmo antwe nananom ano a wɔfam ne yɛbaa yɛ ade fɛfɛdeɛ a nananom abusua mpanimfoɔ ne adɔfoɔ ne agyamfoɔ abɛyɛ aboa nananom sɛ ɔmo da obi biara ase obi a wonya bi de brɛ nananom ne abusua nananom sɛ yɛgyina wɔn nan no yɛada obi biara ase na tuo ntwaeɛ sɛbi woyɛ abusua na wɔ fie ha anaa wɔ ha na yɛnte wɔ abusua din a sɛbi abusua panin wɔ hɔ a ɔno bɛti sɛ nananom yɛgye asra na sɛbi mpanin sɛ yɛgye asra na wɔanyɛ bi a na wɔbɛɛ bi awu ɛne yɛmfa nsoso nti yɛsrɛ sɛ obi biara wɔ ha biara no nananom bɛkɔ yɛbɛsa aba nnuro awiaberɛ mu no abusua a yɛantew din ɛwɔ pɛtosoɔ no nnuro awia no na so amea yɛ dɛ yɛatow din sɛdeɛ n'abɔnten no ɔhɛ sie no sɛ yɛde obi biara ase esie ɛne kagya ɛni ase da nananom da mo aseɛ sɔn ɛda mo aseɛ nya ado Nana Apo, Washaman Tansa, the scene, and Anoma Sumana can ready a tree will be answered. This are no background of far walk. A reality, foul, yes, Solia, and the Wara, and it was so. I was young catches, so we'll take you records. Near Karen was said, Tuada, and now at Samano, the Basso. Ahomachi no num ne fanko pum se enumre no nsia ebebo na afei yo hobia no eso de betu dwa disabrede ya da so se nananom ebrebe so se bia ye kofa bibia tu ya ba na ye nyina timi akobi na brebe so a na abetu aso dine and then what fast champion one don't choncho you're free you can competition let the also tell me but do right say the soon if you can cover now go by we can prove if I can say Nana affair you know and I can be kaka for papa ni SW and then Nana no matter for na if you pray for ma addition na yako you say if you say I can say na clear ni Brian ni Juma say Nana no also say Rora and out to the champion the plan tima one timo Bibia, you may even to your boy, I'm gonna send when I'm not going to so up on it to my birthday. The boy, Professor B, and that's so to be to my mammy and Ra, a Dumano, and you could do baby, I'm Matia, and a bit true. Miss Smith, as to say, oh, my when you met me up in the name. Papa Moa, Papa, when you're in trouble. Now, Moa, said the AC corner. Listen, Nana Ebinio. Nana Ebinia Procope. Just some performance here. Yes, so free. Nam Noah. And Mamma, Madame, Monday, pass what we ain't now. As I say, and they them who say, Mediachumano. Let him papa no swallow, Madame Wasi. Say, Yame Abuana was my way, you get to say that they walk with your smile. I don't know your instrument. Somebody trust me. Hello, too. And then Papa no.
de champion ya papa one Messi bisa ya jama eti so sha anokwase nananom bretu abusua omoro abrempon ne tutu ne ninti okroma sentino e wototo o mase a ensembe force ena nana wo we ya yeko Neda, chame tetru hoide. Honorable, I say honorables. The compare best 500 Ghana cedis. Na the bisuso a compare the big crable. We nananom sa. Nana afia hene wa to so me no. Sanso nana entry prekon na kofia se na ponte he. But no hino to so me no. Ana osehwe de na benkom he ana seche kwanche na kofesi na chame he na nanom ana kofide bi kankanfo oba penin Istanbul ane abusua ho nanom ni na se ni se sabre se de apeni kan se ho pese eni na no yese kakra na epeje mu na obi ani bibia na yie bia no akofa ade atuye ebra na nanom ga tuda se no miensa ne fe kobo no nan no Sabrande na bibia na yie no otime de atuyi na asaba na asabetina eyenkunya so ndi sabrade bra mano si bibia no na sebe obi bisusu na yie na de atuyi no anano mo be sore enina no susu no ya sore bi na sana no sese yede aseda so ma na metias fo sanse ewrade ne nyina de fiti Tuada ne bepem ne muse ewie mu no timi kasia ne mu ate ma nananoma nya kwatena se aya mamre ne ebre se mu no awra ne wa frem se omagina homia eyiwaye akamfo sebe obi kura film a yente yehunu oni abusua agya no kofia seman ene akran protonso nyina adi ne yi a da wase sabre abusua be sori ede ho show sa se be bia ye ko bia na fa ye ko na sa fa ye bra e se mu no be sa betena se na ya toa dwumadie no so esrew se be bia nya toto kofia seman nya odo ne kabo mu tumi wura anope te ye pa bo ni Yesu frɛ adoniti amen sabre nana no be sori ame asori bio nana no sori
Breto Chame Techi, MPP coordinator at Tonoso, Osai Governor Ponti Assembly member, Honorable Wahine Champion, board member Utrasikai, and Omabusia and Asabri, Amato Santa Fefe, and we Omojuma, Omochia, Fefe, Opano, and then Mosuano, and Omo.
Sena Owonye Yasemu. Nana said to my review, said the Anopaiti Jumetiano, a man here, come. And chair, and a Sunabusia, Busapena Jumentia, Wapena Mapanchi, and Dam. Nana, a Busapena of Wapeni, or Pisa Cano Pano, a Busambia Babiana, a Busapeni, or Wapeni Conenso. Busapeni, the Dono, Sansuna, about Penny Susa. Said Tinama bore patabri, Nelson, if we knew her, better for her. Then you bring at us and say, Mosuma, ma Penfosuba, or making me be a chairman. Said, and I fear you are toast to me, no. Nana, Chiprecon, and up professor in a bottle, and only an anum, there was sending in our say, Mosoma by Doko. Creative account. Then I can't hold the anano. See the BCBR, your faster, the farmer, Tomo Baya, and the far more dramatic. It's so. It is a Shano, Machania, Edith, others. It's said an anonymous factory and Tuada, and now to a champon, a quick Nachema, Bebasso. Brother
free anɔpa kɔpem anwummerɛ. Kɔdɔ concrete no ne bɛyɛ na snap srada soso ɛka ho. Na sɛdeɛ nyinaa deɛ deɛ si anim ne deɛ obi ahu nti ɛno soso ogyiri sɛ na wagye ne dadaada nti ayɛ yeah. Ebe sreda ebe dia chimano efuna kopem eduada no be bi ebe koso no nananom be ma ya so ate iti yenya botre bini didise nanam sorry ade akai atodwa ewo bedwom de ya ka chire bia no omo de bebre information center na atwa so de amabusu na ya chire be bipotia na me ya adomo a imedi de be koso bi didise hade ekase ya abisha sanse adomo beba no ehana sebi wafa yeso okay sɛdeɛ nananom sɛ ne sɛ ebi ana hifie dada wa yura nash amia bedu honom no ɛhɔ so bae trɛ kama nti hɔ na dwumadi no ɛbɛkɔ so nyame yɛ adom a ɛdu ada no ahomakyi na sɛdeɛ nananom sɛ mfato yɛnyina Sandy my amankwatia na be mama kai obi akresi abrechi kantinka adwumi me akasa me so a me nana oba pani Doris Tiwa si obusa adwumi de ama ananom nyina ne mampanifo ni nyina obi aka ho
So I asida and free na afia hinawa otoso mienu one ma penfo dina eta dofo a ubo oti nyina no ananom se omodamu nyina se na me ohira ananom sante bi ato ebeba sante neba no ana utu ede champon nei nana no ma friend no kwa grey e maame no e chese ona edom to nana maame sabri omoba omo ababechia omoma ne abusua nyina eti ebesese yesu ne di omo enim ona edom to nana maame eno adoka asedina maame yesu sabri omosuso omosantina awareness akwa edi omonima omochia fe eno Yes.
Nana fear anyone to so me no. Nana entrepreneur to so me no, and I fear sitting about to know. Nana could feed David can come for. About penny a star brewer and a senior bushing in our sit. Said the penny can say, the farmer said the grana. If you are book no senior so a bomb preno, a paddy, a boy, enumerated swabble, and they didn't kind. As that, and I am farmer, if you are smile, and you are bushing in a sanse, best a bushing me no, nana crack. Mamma and Mania Passon in Nuho. Tinano Prada, Yananum seed to Panso, ever permanent, and say, if Fedia, my dear ma, a Busiano, a so money, pa, and Coupon, which Shamodi, Ubia Rafa, a senior royal, a Busiano, and Penicity, in our Cheswa, Mamma Brewomo, Yamea Duma, that Juada, and our crack, Grano, a veteran Chima. Said the Mamma Mania Esseno. Sabre do not use to mefa in Akoya, and I don't say my Mrewomo, and Sabra, and a comb, and I would do a champon, and no Nachima, and Chimano Korea, the Session and Anonymous yet at the mark of Yasmin in our Mamma Mania Consumo, Mobile, Eti, Amam, Sabre, a Seda, and Anonymous, Eti Mammo. The prayer Manu see. Ebibia eni hono Commander Adia ki ebesa ebesa amanye no ezeki yeka Natania Kakai, and Nutina Sebi. Kwasibuni a pencil with their Debbie, a chair to said the Nana Debbie can come from. They are not fearing or to swimming and unknown seeing. Said the Namekano. Dear free to another pum in nay, a year to Panso, and I see at the Akai said, Sabri, and now work great, your mamma and your money. If you are Kafina, son of Crabbe Pum Sabri, this is Bia, Baba Sabi, a movie dog or dog, and now Bruce Ruby, and then slew. I wish I say, Mamma Tino. Yamea Duma, a Truada, yet Achimana. The Sesse, Nanam Yama, a Bushia Bia, true Sabia, Mamma Yamania Consul, Mobile at their mobile, the Sabri, ever since a mobile Nini, Ubia Kanakuma, and Truya, a Truada. A jet as a Bratsman, you are. This is an announcement at the Ma Abusia Horror and the Kufias mine. The Mabaya, their show when we name in the army. Almost baby, at their share when we dance. Now, the home. Just that, and on Becoswa, at their Ma Abusia Horror Nina. Let draw down the dra. Yachina Babia, a bet Achimano, Indian Sam Rana Metan and Anumachi. And then and now to the champon. Achimano fefe. It's Sabri dear. Manuasi nebi bia any honor dear. Na said the Name na shas. Only a dinny and you may cry no hair na iwimu, you swing monacra. And so Nameti William de Maya. Ever sat than a Sibu, Afi, Yama, the Musuna Chese, the Qua, and Eti Ambrasi, a bomb pipe. We are not sorry. A radio Coswa Dawasi, Sanse one a scenario ya Bushian, Kufiasimen in an on a net in a year. Would you not a battle? A brace Simon now free Wakua, now Sani and Anom Tanasi, Timusu and Tiersa and Tiwakamia, a you are a comfort. And I told me and sang, it did make the Ninano, a banner, a slow say, yes, sorry. When you could do ye few mushroom, Jim, my old drop,
ɔyɛ kabomu wei nyinaa ho bae nyame yɛ adom ɛtoada busua ne nananom ayɛ sɛ bɛtena ase ne ate n'akyema no so ɔma yɛ nyinaa hoɔden ɛduru hɔ soso a ɛsa bɛyɛ ewie a ɛsa da wase ɛhyɛ wo di animuonyam wadom ne ɔhomɔborɔ ti amen saa bere deɛ nananom bɛsɔre na yɛsɔre nyinaa sɔre bio nananom sɔre o